dodo na ehwe na emre na so ya boy pia odifo opatafo asase ano na isi a emra so se wo se be nyame difo na ebisa na nsam miensa bi nyame mu asem o enya nsam bi keke Bible mu nsam ahintasam a nipa ana yetekura yentiase eno na ho akohia se kwase da bi ebo na wochi a ya jimre to yensa fre nyame difo prophet opatafo na wabeyi nsam ano ama ye de kire ya adwene de ehu sani esitie no emra na so na yekwasi ada 5th May emra so say ye ben nyamedifo na ye beje nsam ana production team no mani abriye adwuma ma bona nyumre wo odifo apartment ni mu ha no ehu se abusia bo obi nka ye se prophet patafo emra na so prophet patafo edetnase enti links no monche links no che afena wa boy ma na wa mobi so ate se so kofi matrase nyame difo enche obejo ne yen enti otomenka asamle che mo dodo na hu se 8 na nya bo 8 na bo 810 probera patafo enche obejo ne yen enti abusia ba bia wo bia join ne enko ne ye won sem bebre bisa odifo patafo enche aye krado obaba be join yen samra wo hemi mafo amanfo hu se yatnase send the links no Zenith platform dodo na mo heye no administrator na wo challenge no minister samre why krado production team no so boy juma wa ha den abusha bi awo heye bia mo bi so hu se yatnase o se kofi matrase enche nyamedifo prophet patafo ebe join yen ene ekosie koyabi ka ashamubo so duru kosie da 8 o'clock a ya tu yan safre nyamedifo prophet patafo ne ababona se nuamu ni ono na apartment mu a no yi nsema no amayen enche kura odifo ebe join yen ewo ha some me bomo kokose wo hu say ya dem life a mama for so hebi send the links no send link ya des bra platform no so link ya man for link mo join program no UK for ya church am dodo na ewe no me pam ya mudi na le tutuga e be bu mudi Paris for Amsterdam abra minim so koduru ya chia minim say some fu so TV demu den cho papa be join ye ha live ama ye bisa na nsam na ado so mo be pie ne no ebi twom ebi sida abuso asa ne medical mama nya no tie no emra na so enche nyamedifo ebe join ye live ewo no an apartment mu ha right abuso asa na me ka say baba patafo adan odifo bread wa class odifo emra na so prophet patafo nyamedifo ya mu akwaba Right. No me consistency ade a wo boy djumo because you may na fu aso da ho aso ya ba yiro wa no biem wo boy djuma production team so boy djuma omo boy djuma bruta baba batafo akwaba nyamedifo na bibia de da ba da o heavy so me da so abuju da o man ti and kawa se bi se de so chi ma ti ana na de no eti abutrofo me tiawo ana wa share my video kwaso okay I let people that we are alive and tell people to come watch. It's very nice and interesting program, very educative one as such. And it's raw Bobby Amani and Omrana eating common. All right, Abusia Nyamedifo prophet patafo and a Martin and Kano. Edru kwasi ada nyumre na otwe enya bokram say dia ya tosha odifo apartment mu o na dia agi samu a ya dwunu ho ya ntiase dia hintaye no ya jemre bisa no ama Nyamedifo board ya wuram apapa mama ye baba dia mo akwa baabi enumre de yan hye dan twu bebre isa se na se watie simu ya asole nti ya na nti se o mana na ya ke atonsem bebre amane o ena odudu na wa be ka minim se kira
Echa na mde bato no de wo ye na so dem wo no. Echa Monday. Aha na dem. De na ye na so dem nyina. Ai o message wo. Eti no Monday dem. Okay, eti abusu ado do na mo we me no. De na ko ye na so dem nyina dem live. I know 5 o'clock. Okay. Eti mo sha no so. Right abusu na me for we de ne. Asuma ye bisa ko ye abusu ankomo. Ene de repesi ya de ba ye nya ye ho ye da bia na Mose ni Elia mo ene de ye nya ye ho ye pese e wo jimre na wo kire yem de ye wuro mu kakra nya me di fo ade a ye hu ni se dodo na sisi so mo bobra na mo pagya wo se o makofo wo mu nua bi abe wo mo ebi ye boafo bi ba otimi be so mu na si wuye ohun we ma abrabo ne ye mre na ye de dodo na akoye se wo bobra na upagya kakra ukofa efie ni be ka ho a afi na aye ani breme fombo na opeso obo fom eno na ama ya ka ya adina kosi so se mre bi Bible ka se ni pafiefo be ye ne tamfo eno de na man ko basa nya mi bifo se mi am bobra na akofa mi ni ana me wo fa ase bi abeme anka ya de power fi ye eso bedu ya bi na aye na ntitwa aye oseye aye ni bre na fe de wa hihye nyina adwiregu prophet patafo bibi say na nyami mu esitie odifo alright ya joso odifo ya joso sambe wa shawa anko na bi repa o be ma o be bia bo oni asumje ba akokra na bamfi ya oka okay odifo yeti o ade a wose onipa bi ate ase onipa bi wo asase so bi a woni state of thinking nipa bi a woni understanding okay obi a wono aspirations are obespa in life itu we mo mani suade hunu okay usu wo wani suade hunu wo da ya sun bi a okay waso a o percent ka bam na ade a nwanwa na ya ne se okay sa enam so onipa bia wo esu ene eban ntino ati se obi a wo wie university okay no wafa obi a owo class 3 adamfo ka hu se obemu abere efi se sa kwala no okay onyini ni nte ase e different okay dia wuni bunu onyeden onim okay na before say mami wura busuanum kakra spiritual background yamba physical okay the theory say when humanity lost contact with ye bofo okay ye onipa efiri nyame ntem no I say young Africans especially baby to say Egypt okay Libya and Ethiopia some countries where me and san ayekura ayetitikuro but baby to say Nigeria Ghana okay Togo any Benin ni sa enkro every coast mono kura afena yatete Cote d'Ivoire mono Ghana mono when afena yatete enche say Egypt ni Libya mono Egypt mono and Libya mono yes oh okay nti yempayifo no wo mo what you say okay enti no abra onyankopon ebo onipa no wo hwe kwan a onyankopon fa so okay atikyire abusua efekeke okay onyankopon na nim die mu onim se onipa entimi nkreti abusua okay ade se unya sumi enti yempayifo everybody against Jacob Tumfo no now because of rural urban migrations ebinim free Egypt eba ya besi old Ghana capital ebimu ba ye ebi free Egypt besi Nigeria baby ebi ba ye bekra ha no obuhun se I was say ye tie busia na ye te no okay adisi enya tumi bi e ma ne taye chi sa tamuso na ye nananom no omo Jacob Tumfo no ni mra ne na sede ye ho Jacob Tumfo no eja omo kwan okay efise sa wa eja omo kwan a enka omo mutimi e ma meduru eye Ghana asase so
Eye Israel Nyankopɔn na ena abufuom. Ode bo omo pansamo ye. Nti omu ko nyina no nka omo. Nti omu ko nyina no omo nka omo. Okay. Enti enu ntinu. Ema ye na nanom hye ase so omo titire busua no. Omo compare to be powers. Okay. Omo ade omo compare to me. Omo to me. Ebi ye demigods. Okay. Na I say yana na no ahohuma na omo yisu no. Omo operate with spirit from this 4 elemental world. Okay. There were norms of the earth. Also, my dear Catherine say there was 6 spiritual world. Okay, yeah, that be our can. What I say? There were Leloria, there were Aria, there were Titonia, Apotitonia, Enalia, and I say Hydria, and I say Mesophis. Now, omo titira busuano, especially being for yen akamfo no. Okay. Omo akamfo titira busuano. Omo kokofa ahohomu a omo ye Titonia. Okay. Ena Hydria. Sa ahoho omo ye Titonia no so no. Ye wo mumu into 4 categories. Okay. Ebi ye norms of the earth. Ebi ye Undines. Okay. Ebi ye Sylphs. And ebi ye Salamander. Ye kasa Salamander. Okay. To me bia ejawo ni mu bia no. O ye Salamander. Onam ejamu no. O ye ja. Oh, okay. Okay, Matthias. What you say? To me bia o ye ja bia no. Of elemental power your friend says Salamander. Okay. To me bia to say last week ye na me kira. Na ebi ye asase bo somo no. Omo nyina ye norms of the earth. Okay. Omo wa asase na. To me bia o wa asase so. Se o ti duam. O ti mipom. Abotan mu nyina. O ti abotan mu. And now we share any object will be ano. Or your norms of the earth. Okay. And now say Zeus no ye enframa to me. Okay. To me be or operate to say enframa. What you enframa mo ne phenomenon. I know they are different. Okay. There was spirits, principalities. Or no enframa nkasa. Or enframa to me. Okay. A bit to say. A bit to say I say atiam frama. Okay. Sa ahohomo no. Okay. And sana ye wo ahohomu a eye asantifo mpanyimfo no. E call mu ho. Ebi ye Undines. Undines no ye spirit ya. Omu gu nsuom. Omu titi nsuom. Omu titi nsuom. Nsuo ano. Enti Undines. Ebi te say. Asuo bremu. Asuo ofren. Tano. Ana ensuo bia da asante asye so bia no. Omu consult sa spirit no. Okay. Enti omu sa asiye so omu ye sa niama no. Na ade a wo bu ni sa ensuo tumi, enframa tumi, eje tumi ni asase tumi no. O sa ahodo na we. Okay. Omu wo honhum wiase ase anye eye Titonia na. O ye Hydria ana sa Hypotitonia. Okay. Na omu sa asiye sa ahohum no so no. Se o study wo mu ye in a paranormal world spiritually na ahohum ni wo esu bi titi wo mu a sa esu no edi aboro empa depa okay sa suma ya wabobobo sa ade na tumidie na wabobobo so obi no ya opa depa authority bebre empa depa okay eti ya na nanomo titire busua na omuko fa sa tumi no okay afei omebo abusua na krase sa tumi ni betena mu no na afei tumi no abroso no eni tumi boni su na ewo omumu no na afei ewurawura nipa because what of tumi ndi na bafie nti tumi ni su enti sedi tumi ni su tie no sa na mu nipa wo fie sa na mu nipa wo fie ho beye eye either say you become possessed okay or say tumi fa obi a either say obeye possessed okay and now say obsessed or you possessed what you mo you obsessed odinachi okay one train mu na odinachi okay enti sa tumi ntino ene na ma asante ana so dia yese be kumesi ye fa asante fa akanfo enti akan etitire busua no sa tumi we mu no mo consult wo mo di kogigi o mu besisi afie okay matuase enuti because of sa tumi no ye na yesua die duru akiri no to me be a majority of them we operate
ɛwɔ Titonia world Okay. anaasɛ hypomitonia anaasɛ hydria anaasɛ nalia no saa tumi no study omo obi a wɔ side effect a very serious one. Okay. It was study a majority of the gods in Africa they cannot prosper humanity. Abosom ni ntimi mani majority nsi omuye enti omu ntimi nsira nipa. Okay. Akoya amane ne aye te say obetimi abo ho ban ni nche na omde obetimi amwa nyina che se obi nkum eno a oba mbo se nam nyini chirim ebi sa yare majority of the gods in Africa they want to first scammer but omu no abronti eni sa esu na America nti no omu abosom na tesika na fa omu na titiska na so omu titiska na so omu fa ma omu etisi so wa se no. Oh, okay. Enti obusu bi wo ho a se konfo ne kom na se obi ba ho mpo be ya ade a sa boso no omo akwa ma wo fa sika ni we obekum yes to me no obi abaye wa doye no ai o ma wo ni next kind of fire obi wo ho ya obusu bi wo ya create account ama no na dey akogu na account e da boso na bank no anyway we dey meet you me ba meet you what you say enti wo sha asante ete wo mu na omo titira busuya. Okay. Asante consult majority say omo consult what we call and dance. Okay. Asante for and dance and elemental power ni nyina no do ye powerful pa no and dance no eti asante for omo busuya nyinara omo nyina ti kase ni nyina so omo nyina sensu ase nsuom no mutumi wo eti osha enkran ya norms. Okay. Enkran fo no tumi ya norms ne omo se norms no ye edua tumi enti nkran fo eti pa no edua no tumi wo nkrani bi onim fom bia no edua mu sisi wo fa ko no ma penti dua no white. Okay. Uko esiremu a esiremu soso no tumi no omo yusu no so the same thing omo ya norms. Omo so tumi wo di omo so ya asase bo so nti omo sisa tumi bi te say ebo mo ba mo no omo te enti say ye enam say yen asante no onsa asante ma uko toilet egu ensuo bi mu a ya say sansuo no be che dangerous obi akora nye jo sokro nyu so no akotole but uko sabi esiremu a omo kogu nsuo adentia efiri say omo gira ye no eni nsuo. Okay. Omo to me dia omo ye norms of the earth. The majority tigari also ye norms of the earth. Suman brafo no majority nyina no omo ye free ye building sector. Adentia omo ye asase bosom. Okay. Na sa to me dia tigari ne enkobiri mu ne sa to me ni nyinara omo side effect. Okay. Enti wo hwe yen asante a me ye asante ntra ka asante wo de yisu asante faka enti asante na omo de andines e na dua ye. Okay. Andines no ye to bi dia omo titisuom. Okay. Na omo no sika kokko pa no omo obi. Okay. Aka asante for omo de gold seven omo obi de enti omo obi ni say asase fu ogudie ni nyina atoto na wonsuom. Okay. Etu hwe nsuo bi ti se ofia sika wom gold wom pa asuo bi ti se kano sika wom wo hwe bremu a bremu ne de kaka ho ni nyina sika ye de ewom na omo no pra ni sa ne ma nyina sika wom nyina wo sika na so no asuo pra no wo ye ne konfo ana wo ye ne su man a o ma wo ndi sika ni bi pra o ma ono ote ho no o ma wo ni ntia ono pra no de ahwehwe na hiniam no no ti nsuo na se. Now this kind of trying to hold or more than enjoy and to say Obama I just saw the force a forceful spirit and our power maybe a question now the concan and to Osha Abrofuna so plant or massassin. Okay. Or the Leloria and the area spirit. Omo fire ndi okay. Omo the Leloria any area spirit. And omo the plant omo busia. Okay. It is a China ni ba.
ɛnam sɛ ɔwɔ lelori anasɛ area spirit ni nti no ɔmo yɛ far powerful ɔmo tumi no exceed ɛyɛ norms no ɔmo yɛ yɛ kan sɛ norms na ɔsi ɛwɔ norms ni bi a ɔmo operate wɔ wiem wiem atwa so mienu ɛni ɛwɔ norms ɔmo operate wɔ Titonia ne yɛ asase ne so wati ase na wɔn na ɔmo gu asase ne so no ɔmo na problem wɔ ɔmo ho no ɔmo so na majority of young Africans yɛde yɛ ti akɔhyɛ aseɛ asase so tumidie no me ti o paudifo enti because of ɛnu nti no ɛnu na awura yɛ busua mu a asante akonya bia ɛwɔ asante asase so akonya kɛseɛ o sɛ akonya tuntum o akonya bia no ɛyɛ ensuo tumi agyina nkyɛn eti sɛ akwaside o ana yɛ di afase bi a ensuo kuro na ɔhwɛ kuro mu hɔ no ɔbɛkɔ nsa de ma no adentia ɔyɛ undying spirit na deɛ nti a asante no asante abɛyɛ powerful no ɔma se dɔre no ɔmo nte aseɛ ensuo take majority of the earth ɛso sena asase space a asase agya tu a wɔ nipa occupy no ɛyɛ ketewa bi na wonim obi a ɔtu tumidie bia saa tumidie no ɔyɛ mframa ana ɔyɛ gya no ka wuru sɛ mframa no ɛyɛ saa elementals ne nyinaa no deɛ ɔyɛ powerful paa ɛyɛ nsuo saa nan ni nyinaa no wonim sɛ deɛ ɔden nsuo sɛ wotu ɛkɔ bi a bɛɛ 200 feet ɛwɔ asase ase a wonim sɛ ɔbɛduru a na mframa ni hɔ ɛnokorɛ ɛtiti sɛ wopɛ sɛ mo survive ɔmo ɔma yɛ galamsey no ɔmbɛtwe mframa ɔmo kɔnɛte nneɛma de kɔ hɔ nanso so wobɛtu 200 feet no wobɛduru a na nsuo da hɔ nsuo wɔ asase da ɛti nsuo ɛpenetrate ɛwura baabi a ɛti sɛ tribe bi ɛyɛ powerful a ɛgyina tumi a ne ti hyɛ n'ase no ɛna ɛtwe no okay Matthias what you say na yɛ no ɛnam sɛ ɛnkɛsɛ bi ukɔ China spirit ɔmo som no menkeka ɔmo sang ma wɔ ne saa wei no but ɔmo wɔ ɛyɛ leloria spirit a ɔmo nyina ti sisa aseɛ saa nkurɔfoɔ no nyinara no ɔmo yɛ amammerɛ ɛne nneɛma de ma saa spirit no ma ɔmo sika meka sika a ɔpatafoɔ menkasa mfa pounds menkasa mfa euros dollars ho sɛ fa cities ho saa wei nyinaa yɛ onipa na atwa gold silver diamond ɛne saa nneɛma no ɛno na ɛfiri agya Nyankopɔn na saa good na yɛn yɛsa nte ha no anaasɛ akamfoɔ no mu no aberɛ ɔmo gyinagyina busua no ahohom a ɔmo kɔpɛ yɛ nyinaa asuo ta no sika wɔ nyinaa watwede akɔgu namena mu na ɔte hɔ na ɔda so wɔ kwaeɛ nim ɔda so wɔ namena nim na tum na nim asuo ɔfen river ɔfen ɔno nso butu ne deɛ hwɛ sika ɔfen wɔ ne nyinaa baabi a ɔfen ɔnante sika kɔkɔɔ so baabi ɔfen nam biara no ɔnam sika so hwɛ sika asuo pra ɛwɔ hwɛ sika asuo bere mu ɛwɔ hwɛ sika nsuwa a ɛwɔ yakan asase so ɔmo kipu eti sɛ ɔmo de wɔn nyinaa bua nipa nka nipa ho bɛhan yɛnso so tumi no wayɛ deɛ ya watena so eti nam sɛ watena so no nti no saa aburo so no ebi wɔ abusua nim ti nsuo no nsu na watena biribiara so no ɛno na awurawura yɛ mu ɛno na ɔmo ne gyina abusua no nti yɛwɔ abusua no wɔ hɔ a wobɛwura mu no aburo deɛ wɔbɔ mmɔden ara yɛ yie ɔno mpɛ sɛ ɔmbɔ no fam deɛ nti ɔmo yɛ saa ne sɛ tumi na ɔwɔ efie hɔ no mpɛ sɛ wobɛyɛ yie akyɛn no nti ahoɔyɛ akora wɔ ne mu Prophet Opatafoɔ yɛtie o wɔte ase nti nam sɛ tumi ne mpɛ sɛ ɔbɛyɛ yie akyɛn no ɔno bɛ recruit nipa that is ɔbɛ possess nkurɔfoɔ no ɔbɛ obsess nkurɔfoɔ na wɔyɛ ɔmo saa na abusua no atwa ɔmo na ɔmo fight wɔwurawura efie nipa bi mu mmarima ni ɛna ɔmo atwa ɔmo ho na wɔko ɛna ɔmo atwa ɔmo ho ko esiane sɛ wɔn bra abrabɔ no wɔn bɔ apagya nti tumi na wɔfie na wura wunua no bi mu wɔfa wo sɛ wunua wɔwura wɔ hɔ wɔwɔ fam wosoa amumu wɔkutia
Oh, okay. Eti wa bra na ho pagya na anka se de watimi akukura de atena wo kotode. Okay. Anka o se Obi so mu pagya o. Abi o msa do msa bo na nyama na hwe atu. Na me ka se bi abibisu abibima. Abi o. Sa na yetumi edi yetu akwasha. Tumi a ye di yenti. Na wo hwa de. Tumi a onu otimi kase on pe kotal enti wo betima mo atoka. Dabi anye tumi papa bi opempuntu. Ye ni bi wo kumase ya. Bebre kwa. Dabi bebre. Udi agwa bridge ni ko bebu agu. Hwe tumi o. Tumi a onu ti hodomu a. Enipa nya ba bi fa na ye kwa no. Wo so ompe. Oya bridge na no obu. Wo ya no obu agu. Busa se Ghana ni pen na timi ye bridge papa. Ghana a contractor engineer bi na timi ye bridge. Omo ya na ebu. Adentia the community powers. Ye prefer China, India for ni o ma ba. Ni o ma consult to eye Lelorias any area spirit. Ye wa ahohum o mu gu wiem a o mu tre wia na ti. O mu de o ma ho oden no. E chen eye asase su de no. Okay. Na o ma da tia o. No ma be tia we no. Ansari wa edin o ma timi bridge no. Enti ye wo bridges ni bi. Okay. Ade se broni engineer no on chi su na untimi nya da. Ntimi nya bridge no ntwa nsuo. Ya neso so ye contractors no ntimi nsuo. Obeda atiboso. Ya omo ya na ebu. Na abu. Okay. And engineering works, you know, there is a spiritual aspect of it. Okay. And so you're there. Okay. So Natsumia, no to be case. Yeah, fine. Kana mo ya no. Me because me me pekota. It is a fiena. Sa bosom no. O me puntu ma ho da. Tu fi se obi be torre ndo ba. Puntu ma. The what me atoka ba 2009 model. Esa impono watono ka hunu so be fight o. Uni asumgie. Enti sa afie ho we no. Mo ye danya mo ntimi progress. Enti go kwa busia bi mu no. Okay. Abusia no ho tan ye beberebe. Enti nye nipa no ni su anane na de bam bi a ye woni pasu no. Ma men ka e tumi na ye ne sa. I say ye woni pasu ho. But the idea also said, okay, every evil attitude or character is being championed by an evil spirit. Okay. Esubone, enibre, ahoya, sanyo mani nyinano, to me bone and a vessel. Okay. Enya de pa. To me bone and a vessel. Okay. What you say? And to be urabusia bi muno, na abusia no mo nka. Okay. Ebi no mo kokra. Yes, there obi no obi hono. And I'm the obi dia you obi. Okay. And I'm obi ntimi no obi. Akwanya obi dia you obi afa odi bibi na fast. Obi ama ontimi mie ni mu ma. Oba ye den makotena brotire. Ma seni sika dia ma menia no. Omo fam plot bi nto omo di. Omo antop. Abrantia ba ko minim so ohare. Na oba ya wa ma satana no mo tete atasoma so plot. Okay. And o man ni aba sika so nkoto atasoma so plot. Na wa di sika no akọ ohim atire ho. Wa dada se ma. Me se o ba ye na ni abro so bo ni aba ni tu. Ana me am krokro do pare so onyai. E ma o ba we nti onkonya aba ma ne. Okay. No shebra wa bra. Ayo dina be true film na. Ni aba nso wo si da no koya. E da no anka so wo si ojina ho na ase na odini na bob one o bob se tutu krim na ti agu cement kura nko nanti aburo sei aburo etu efia ho no to me aburo evil spirit e wo fie ho eye sa to me dia na ye na nanom ko gi wo mo na ase fie ho e na ase fie ho oh ye wo efie bi ho a ayure fie na wo mo so. Okay. Unya tu kwan kram ni etwa wasu ntumi ba fie wo ye den ubewu akwantuom enti fie ho de on pese obekwa ko wu akwantuom no pese wo wu mi enya ni funu no ontu kwan. Okay. So unya wo musuo tu kwan de ya yira wachi suma ne ma wo mabiem. There was a time maybe. Okay. O kana se wo se he eduru mire bi no na abrochire o ba ye de amame a ne pese beba. It was what to be said could do body. What to be boab from the Pamono Cross. Also, we had a die on which was to be bored police winning. I was a Pamono or see a man Pamono.
If you force all man, sir, Busum will fear what? Busum na Kanasu. First, what to be a chia father so. Actually, I could travel to the Amanis. And will call Yan so nam said. Ultimately, be papa be this, papa be ending it into. What to know, bro, 32 years. Until me, until me more bra at Naya. And was a son of Teddy over calling tea if we said. Or better, yes, sir. And Sessa Yabusian will be a 2 pint. Okay. No, I paid whom and was saying, what pen homes were to quiet. And was saying, you're not paninchi. Nintina, when Yasikano de Capelli Taba. And I was saying, you're returning. What you call report to say, or look around where you're I'm returning. Say, or Moonfino. I said, at well, Opio, Sa is soon a room with a Musiani Minia. I'm a whole yaw. Any bonini dream. Any kwamboni bi omudi busiani bi afoso nkino na nka 7 previous obi o ha o tu kwan a unso pese obekoni fi obi mpese obeba ni nchi bi di entia wo ye project kura na ofie fuoku bia hey yanku an ye de yare awo ni nyina ye tumi di etu me baba ako na o Germany okay onko ba sorry na o Germany ena o te say efie ho mu de aginade bi esi won ntimi mani pa nyeye okay and o free Germany o buy no 2 minutes cut no ko people so asem na make okay den okay no ko katire o mo say aginade na wo fie ha na emma ye ntimi mo bra na ese ye no mo me anya ho amamene ne yen firi ho yen fa nko yen fa ntumi ni firi anko ne enya asundie no o se o mate to o mo ne tena asene boga kakra wo de ho and almost 50 years almost year and so uncle no bad that na watch that's a net okay or bad no the driving be about there yaman minia o two the two free be possible obeduru nkran I can say Kumasi o twam say we hunu de ya force bi ensuta be possible maybe say ensuta mampo ensuta be possible we hunu de ya force no twi no de no kwese ka ase Ogo pamutumi no baby atumi so lucky ni say nipa no ade na twe ne chance na because on say ye kwan ya yo pedestrian walk ho enti baby nipa nante no o nya se woko ana articulate fi utwam na so lucky ni say nipa no e twe na ade ne ko ade na se no na articulate driver ni gina ye anko yam no hey Robert of Atafo. Yes, me wa say nipa we. Mi fi ho so bi anya yi. Tumi di esi fi ho. Tumi di na esi. Omo mu yeye. Oko kanso obeku. We obeku. Robert of Atafo ni we bi bebre we bi afie mo. Ya sam kase o. Ama wo yeye, wo yeso obeku. Wo challenge die no say, me de magic Christo adi a Yesu tell na ti o hwe wo ni yaku. Hey, asemo. Obaku. It is sad to me, dear. And I would do a more question. Every day, you a suit and time. Okay, I'm now share Abrafuna. Almost in your Brunivia soon, Yame. Okay. Abrafuni bebre woman spirit or consult to me on the different spiritual world. Then so a woman to me, and this a young before you Yabosono. Okay. Yeah, dear crowd, yes, so they who do or am I you? If you to me, you say, you need to community away, na omo office omo boy omo ba bosumo otima otwerk we ni sa bosumo 2 years ifie no so ba bia fufu to ne ya de ukuda ne ayo ba egu nsam omo so omo ma ehe je no da ba ya ba pa no Robert of Atafo atia from our way and was like kura na e dot but to the dot oh sir o duru mo musika yeah no be musika be sika be na you are to my way yeah no on first ka bi ma she comfort me the imagine she the wasi ayawa wa mo anum nsa no wa say ni pa bia no yen adibere mu hasuman no enya papa amu aye no asel anfo ayen sound very dot na tumi we wo ye tumi obefa wa no asel
enso so sabe ye nua we hwe Elon Musk ti we ade a o ye nsum nyame ode a o ye no nya na ni kan adetia our spirit a ode ye adna spirit ni mo na sesa adna spirit ni ensay no okay enso yen die ye ya bosumi wako school kura nya architectural drawings bi kura be say usi edai ye wo mimiso ye wo enkuro ni bi wo eye Ghana asie so ho a ukokuro ni mu ana bibi mamu a kuro mo ye nsi abrosan mimiso ebi wo abrosan ukuro ni ma usi edai tumi o bekum na tumi o mpa abrosan ye na minim ne say ukuro bi wo ha ye say ayemmoa bi wo ha ye nye wo mo na say dan sie so tumi ni so bi nsi abrosan ya say ni mpuntu o no mpe bale na menye wachi ye wo kuro bi wo ha uwura mu a on sha tale papa na say wo tra kuro ni mu kwa de ababa sha tale papa o baba sa wo ni bi wo northern region ya ni efi say fie baye na yes an wo ni efie baye ntiri nye sa de we efie baye wo ni nyuma a wo ye but ultimately go to that degree so si fie no almost track on nya baye na ye abosom timi di omo ay abosom ye wo kuro ni bi me twantoro me kuro bi aseme kamese nti odifo ye wo enkuro ni bi wo northern sector yes sabe esrem anase anwuramam okay anase Ghana ye nkuro amani bi so ebi wo mo hwe ye de ebi bim ana ebi atibi ho abakotem okay any say sa ye kan say krom ho no ye nsa tade bi a utwaru ya de so de mi akọ ibe mamu na ubedru kuro ni mo no ya say tumi ya ha say nsa tade mama chiro me papa ye santini eso mu we mu wasahwi akontom na bondin okay me free sahwi no me kwotena eastern region okay eastern region along the banks of Volta anyway bibia no wa ngura mamu amini okay many anguna fo ne enyim ye ni o mu ne ko school wie ye ebe bi wo ha ye nsa tade opata fo say okay now just imagine ebi o ha ye mfa no ntonchen okay o ko ya sante ya tieni o ya santi nkuro na ya titiri bi so a kuro no bia meme so o be ko kuro ho no na ensu eda ho no ye wimu nam adentia ensu ni ye mu onyono to the extent say ensu ni nam no o se ne ma wa bodam wa bo fish no odina ho na nyo na dem won na no mu na dabio eye ensu bia wo se ye wi ni nam bia ni ye mu onyono na se onye tumi papa Ubi abonso obeku o. Na ku wonye spirit. Ye wa santi kuro ni bi wo ha. Ensuo na oda ho no. Ye mfari si jaso. Yensa no ade. Yensa fancy jaso. Uji atidi ye senyame afro bokum. Ade sa wo ye 45 me wo ho na. Eye nyina hini. Okay. Uduru kuro nyina hina ensuo bi do ye fra ne ma no. Da bia ni kwan mu. Da bia ni kwan mu. Okay. Sa ensuo no tio mi tio pa osofo bi si waje nyame adi okay na nyame huhuma wona so no so se ne bibia tumi atiri mu so se ne wo wiase okay minia eno yante ya ko ensuo mo kwache fish ni bi wo ka ho kwache ensuo ni mu na mu kwache fish ni bi wo ka ho ma omko bo krom ho konfo ni obi osumi nyina yin bi ani matuma mekan o ti so furi jina kwa mu wantimi atu ni nine so o metwa wo da gu so funa pampam no ma no ko he ansa na otimi afiri ho na sebe onyame abo the fish untimi mobi no obeda nsuo na wo ye nsuo no obe utu wadua bo sika kro margin na fish no adi aboso enti imagine aduane kura o de pame aduane o enam eye aduane fish tilapia ne eye mas catfish ni adi no eno kura na nsuo ya de aboso na ompuntu papa be no betima mo abo ti omo na ama nkofo hu nipa benwa nkofo hu nipa akoya amane ya wo nkofo hu ni ade na benwo no so no watimi apropro ho okay and wa breaking nsuo no bitumi na se ana abosom kro na mufiefo t-shirt wa breaking no and wa otimi apagya no anya $10,000 ni ana $1,000 Ghana bi ato ho and also nkofo hu ni anaba na mpacho wo
oku ye no sa na unua no so akobi dabi enti wo se unua na be serve as a loophole no abeta oba obie kwa wo ya dai obie kwa ya 20 bo so mo de be na mu abebo pe no aku apse o enti be bre hwe ya o mu ankasa nua no and fight wo okay ofiri say me ni firi ma me wako papa bako na aya nso no yakob bubu amo na say en sabe enya asem de enka moja emunye ensinsu nokre enti ka de open say wudi dim na nka unia da ya ebre ha enso so hwekwa ya unia do be fa so se wa mo wani na ho sa abo wo wa enti na asikafo no bebre atoto o mu mpuru mu no wa konyini ano konya ne spirit no koye ni ye yo a ko fefie nipa ba on pesa okay because if you nipa e bia tumi obo ano wuti medi ni mara nsem so wo be ba be ye ama ye nya no okay eti omumu bebre wuti mi ko omu nche ye sa tumi tititi minimum obi a woman no oska okay woman no oska pa ana okọ akura bi aso okọ ayie ana young girl bi okay ejina ne nchen to ya no asoma no ya no asoma se akora di oye me ba the fano okay no de na kotena nkran only shops cross shop 6 e won kan abonten okay we see wonu ani fi o woman ni live kama aja Pentecost nyame ya kakra watimi abobon mpa ya ma nyame ahira no onya kakra okofu apala yi de ni confie ho a within 6 months ko wan ya no okay na woman na bofom watofom so tim eyoma mo ya de ama no obi aboa ni nua watofom de wa prenya bia when our tinia so lucky na woman no satema na eno grace tiase edumfa na okọ edumfa timpa mo na eno grace hwe ni din no asemo papa ye fo na bekum wajimi se o so woman ni din aton safe akwara na ni kan kwato no to tire kura na se ana ba brana se de ya tetiri di aso akwala no tumi fia ye di atini mu no okay tumi ne mpa de pa tumi no enti wo sha okay ya honhom na ewo Ghana asie so no okay wo beko ya Ghana asie so akan fo asase so okay ye nuanum sirem anwonam no wo beto wo tumi na omu tisha se ya check wo life tumi na ma omu de omu sori anopa omu nwiri hio omu de omu dwena ayensa brosa yo dwene ho ayepito okay do dwene ho ayejot obamu anu sasa fra na patro nyumre gari ekuna unyare baba do batafo na sa tumi we obeda ayeka dabi obeda aye mobile phone na tumi omu obi num sa de na obeye wo ni mu wa bia ma oh enu na ye nananom eni ya papa no akwaditi ya omu di be fie okay eti tumi ni omu fi se tumi ni bua wo nanso so tumi na ba ye abro honhom a omu ti fie ho a se wo ya abrantie ana baba wa usisu na obobra okay na ma wa ma wani ana ho a se tumi die we ya abobra wase okay sebe obi hwaye osi munya no ebi bro ebi si mu ate production manager me chiao minim say o kan wo sere ekuna din say ebi si mu ate o se o ka so on 94 e form grade reason ya kwa ba say sai brother do batafo eno kure ebi so tutu kwan enso enzi omunyo I'm telling you brano so we beside $1,000 onya but what say you are the 2 kwan 92 93 86 87 eja sise ni mu yina na ebi ko eja sise ni mu oni bi bai e no fa ne no ko yo ofa fam till death do batafo according to ye wo tumi o mutiti abusia mu a wo ye japade anu aye di on kasa wo ye no mehu no strike the yale ato so enti ye wo busom down omo ni ya nananom na nimdie ni ho okay what we kwaje busom a oye mu no what the suma na betre fie ho se obenyina che sa suma na oye mu no nim se obaba obi su ama na wo na uba wo ye dai emu be fie ho okay enti suma nkura akoji a ewo mu a efie ofo ni bitimi o wo se so ato ho okay so on the diffie no so no ande oba me wo na echi okay obi o ha efie no
sɛbi ɔma kɔgye bosoma sɛbi ɔya ebubu ani bafan ɔya bafan na ɔti fie no ɛna ɔti fie no yɛ dan a bafan bɛ pie fi ɔya dan mu bɛ wo bafan wɔ fie ɔ obi wɔ sɛbi ebi kura dam ɔya dan na ebi abɔ dam wobɛbɔ dam ɛyɛ tumi ɔti fie ɔyɛ tumi ɔti fie ɔ na dodoɔ na ɛha yɛ akanfo prophet mi nim ebi a wɔfa hɔ deɛ maame wɔn nhyɛ hɔ problem paa yɛ aka ɛmɛm yɛ wɔ paa yɛ bebree ma awale ntumi ntena awale ase yes ɛyɛ no wɔgya awale ntumi akɔ fie mmaa nsam wɔn nyinaa obi awo 1 2 3 na ɔmo gu hɔ saa maame nkyerɛ wa ɛno ɛde ɛyɛ bosom wale wɔn ana ɔwɔ sɛ ɛnyɛ bosom ɔware o akanfoɔ tumi na ɛyɛ nsuo tumi okay saa nsuo tumi ni ntino ɛnam sɛ nsuo tumi no otwi fa egya so okay egya ntumi nka nsuo nhyɛ no korɛ ɛnde ɛyɛ ɛnframa ntumi nka nsuo nkyɛ nanso nsuo tumi to hyia mframa no aka na sɛ otumi fa egya no adum no otumi ka asase ɛhyɛ hwia fa asase ɛnam sɛ saa andanse ni ntino saa supremacy ni dwɛɛ no tumi no wo dwɛɛ su no wɔ yakanfoɔ mmaa nim bɛrima ntumi nhyɛ no so ti tumi no na ayɛ ɔmo saa ɛyɛ tumi na tiri mu nti ɔno no ɛmaa ne binom yɛnhyɛ wɔn so yɛnka n'asɛm okay obi wɔ hɔ nom a yɛwo na mede ne to me maame mede ne to me wɔfa me maame na waboro no wɔyɛ adeɛ na ɔka wakasa n'anim wakasa ne maame anim na woka no ɔde bɛnyina no ɔfa nyim na hwan na ɛbɛkɔ akɔbɔ ne berɛ abrɛ ɛnyɛ ne sika a wodeɛ wo so ɔmfa mɛtena wei ho okay eti ne to deɛ wɔ hɔ na nanto deɛ ɔmo fɛ ɛnso ɔmo nyinaa kɔ wo na ɔmo tutu fie ntumi ɛntena wale ase because ɔmmerɛ wo ho ase deɛ a wɔn na ɛbɛfa wo ɛyɛ tumi a apɔsɛse wɔn mo okay ɛna na di sɛ dwɛn honhom no titi wɔn mu dwɛn no ɛti ne mu bebree ayɛ mememe wo ne hwan mememe ɔyɛ ɔbɛyɛ nso na ate n'ani so o sɛ tumi no deɛ tumi ne nnwuma a wɔyɛ no ɛdi no ɔbaa bi a majority 90% dwɛn na eku wɔn dwɛ prophet ɔpata majority dwɛ wo na ohu no kura a wobɛpɛ n'asɛm okay ɔn sɛ obi wɔ hɔ a ofi a ofiri na ɛhɔ den paa o bi fi yɛ den sɛ bi fi yɛ bi ofi yɛ nyɛ den a kam tell you sɛ ka utu mirika no nti wɔkɔ duro gbanam sɛ ofi yɛ den ne nti no okay bi wɔ hɔ a ɔbaa no anaa bɛrima no ɔbaa bɛfa waware wo no this wɔ de wo dwane ade sɛ wɔ de wo sie okay na sɛbesɛbe yɛakamfoɔ mmaa no bi no deɛ ɛha wɔ mo ɛyɛ afokusɛm ɔmo pa amani amanibɔ okay deɛ ɛha sɛbe yɛakamfoɔ mmaa no bi no enti nam saa nneɛma no ɛne saa esu no nti no okay da biara no ɛkwan abɛda hɔ obi wɔ hɔ a sɛ nyame si so wɔ hyira wo a wɔ sɛ wosie w'akyi woyira w'akyi ma busua ni bi ehu baabi ahyɛ because wohu a spirit no bɛtrake wo abɛha wo baako hu sɛ ɛha na wohyɛ sei na ɛkɔ a efie tumi ni bɛwura baba trake wo aba bɛha wo ɔde bɛkɔ akɔdu nkɔmmɔ fie hɔ na honhom no ate hɔ nyame tumi fra w'atamfoɔ ani wofie tumi no ɔtumi fra n'ani wɔ hɔ ɛna nyame de wasie enti obi wɔ hɔ a ɔyɛ ɔbaa ne kuru ware no ɔware na kuro efie hɔ maame panyin a tumi no adi ne nya na wamoa no ɛtumi fra no aka kyerɛ sɛ ɛne wo ma momfirifie ankɔma mo ntena ha wo ne wo kunu ma mo ma ha ɛdi enti na maame panyin ne ka saa sɛ wo sɛ fie hɔ anyɛ ɛhɔ ɛden fie hɔ nyɛ efie hɔ ɔden na sɛ wodi nkyim na wo do ba ba be fie hɔ akokokoko fie tumi ne bɛgu waware enti saa ensuo tumi no ɛne di akamfoɔ mmaa no ebinom edi wɔn nya ɛde saa brightness abɛhyɛ ɛno gyɛne saa hanta na yɛ mɛma no nso mɛma no de asesabɔ ne nsa wie o na sɛ di akɔyɛ no mɛma no wie adwuma na yɛyi na di ɔti hɔ de ayɛ ntwa bie ɔti hɔ yi ɛtia frama tumi wɔ ne fie ɔti hɔ yi ti gare bosom ɔti hɔ yi berekune ayanta nkɔbiri apa ɔbɛdɔ batafoɔ ɔti hɔ yi aboɔ kyerewa ɔti hɔ yi saa nsuma wɔ nyinaa na ɛte wɔ fie na saa nsuma no yɛde nyina na egu ma hɔ mo ɛti mu ankasa mu fie hɔ deɛ ɛnsa no ɛyɛ mass ɛyɛ bɛ ebɛtwa bi na deɛ ayɛ ne sɛ yɛwɔ tumi ni bi wɔ hɔ a yɛn papa no mo akamfoɔ mpanyinfoɔ
me ka kanfo anzema aka ho okay ebrofo ka ho asante achem akuapem enfante sat five to enyini akanfo no okay sahwifo omu nyina aka ho omu kwaje ya na ahreho pa okay and say bosomo no omu kotu bosomo ni ma omu infrasen say okay mo amode mo kware ma mabase adore ba sika de me mamu bi no ma dia tu tumi no aba mo ma bebre na uni sika ya da enti ubawu se ubewura bi aduanafo we fie asorofo we fie bia wu agibadu dwan bia wu agibadu dwan so mo nyina mpa sesa de wa bobra pa ni store e o keje ana du pampa do so e no o de bottle sefom rubber sefom obi ka se bi na me ni din o se o ya sofo but the what chile na ma enioma nkoyie okay ne papa obedi sofo sofo na ne papa bedi ye no na wiye ye ankoyie wo frefre no adi okay and what you na ne papa frere say man to na wo no so no ewura se won fa man to meje okay wan kasa na no so de kasa nyam no papa o ma ne papa kasa no me wo ti say dia musra pa na won papa so wa nya yi but the jump so be disrespect ne papa and no ko butu wo no papa de musra ngu okay she say was say ni nuanu mo ye 6 but they hardly okay feed themselves me sister baako na ye na wo kan na mfi say bi a ye ka say ye ya at least bear $100,000 bi da ho na musa say tu nuanu ko no asofo otimi house be so me sister de mse nyam dum ase no won de boa me eturumle bi ani otimi mobile money photo series ani yidi before God the man me nia the cow microphone mama be cameraman no kura asere tieni yo o say Mrs. Tabaku na waye de ya waye yi enti okon ho a on do nyam dum ase waye na do ya 40 series anya so waye na do ya o say Mrs. Tani de o wa say Mrs. Tani wa boa no ko durumle bi a on na man 40 20 30 nam sinya 100 so that 100 de wonya brother Abadawo awe wo tio hwefia sa ko we firi eti suma anti ho bibiti ho na ga na sa tumi no ye mu nsama no ade na tumi ne nsole nko efiri se wuti we obi ha oba oba sole akwa na nsole akwa na ga na ye tumi ne ma na tumi ne ntimi nko ma ye eti samu kase eti enu na ma sa tumi no edi ye nya ko fani pana ben wa na kwa beda na kwa beda no ase omu juri wo enu mo sikani bu fra na on fi house yi woni msama wate okay woni ma bia wanantie duru wa ko tiri trasa aseso ya ka busuan mo bi wa asemi wo fa e wo sika pa so won fi mi ha woni dia busuan ya no woni dia wa kom sikani ba no so wanya sika bo bra on nante ye okay wanantie ko tiri trasa aseso akopetumi ama ya tire ni die wo mu nyinara okay eti won pabusuani bia die wo hwe ya so wo nya ni papa okay we ni sika fi anya sa o wa manani amra ba bon form mu ba bon form mu asese de nene so sabe empayin si ebi da wanu na otu bia ye de ebin na me ma blanya 1000 Ghana na me trauma busuani ba bom me opata fort form a da ben me san ko sa se me sanya 1000 Ghana ni bi abra ya si prevention is better than cure e tane to na me prevent sa satanic occurrences we na me for me hunsie enfra busuan to obi wo ha wo ye yi ani kurum kro nko obi ma so ba ko no wasi man hye so ya na dodo na especially mu adifwe obi ba mo nchen ya nkofie ukoi ya ye se nyina efiri sa na o ma ala sa ya man na utumi na ato no nche wa ye ufie ofo e ko ma kurum ho mra ya se bia nyame na ye yimu o person ye sa seven guys ve nya kopo de so sin tumi bi ma me nchiraw tinka ukoi ye odifo ba hai na wate amotumi ma me nka ko tumi bi adi mra tumi bi adi mra na ye adwuma okay won kan trem say me nyame bo me ho ban eni ti atikrota ba oni Jacob tumfo na nam makoi ya ba na fie ba ye da ha me na Jacob tumfo say oni pa bia wa adwene ni nyansa okay ni pa bia wa adwene ni nyansa uti hoi wo akwala be 12 years okay why WC e wo fie ni yam kana wo so trend so ye de ya onkoso na da be ba wa onkoso a wa kotore tegu ho ho no be ndai ne bo no sa na tie
Okay. Nti wo siso ya tro se tumi se wo fio nti bo wo ban. Na de wo si wo de nyonya nyame tumi nti wo toto ne ma ye ne de bia wo de fio twitwia. O hwe ya ne yakum. Ye obi wo ha o mu fie mu som. Why pass your pow? Why pass your friends? What you call Salan Uncle Duru? Sound Padapa. Although for Quachre, Bussa, I'm doing punch. I would have for the send out Bagana, you are call you are ready. I'm gonna say, I see me quite a na if you want to make my one Eguye. Me koya ne ma say ho na madwuma say ye. Me call Ghana ye. Ba Ghana ba ye na. Ama ne ma no ya de abeto mo so. Ya sen kwala. Obi o wote na America wo ne ma kama. Na wa tawo akwala ne de na ba bibi ba yi. Say jaw ba fi a che. Say no mo de yare ye no. Ba fi a che. O ba fa nkola ne be ni wu wo mo da. Wo so fi he bo so ne kwase ani mu. Na wa fa ne ba no anajo. O da fa na bo so de hama bia hwi tiri. Akwala ne nkono na service wa ejimjimi. Akwala ne nkono na ne nioma asen. Ni nyina ye bosom na susuma na otifie. Fu na on dia. Wa ne ho se on frika no wa fi bibia no. Ono djuma odi wo fi ono. On bad pa. Wa say ono ntimi nhirawo. Me say eno ko wia. Ne ma. Wa say ne yem manyira. Na wo dia wo ya wo to aso be 8. Enti wo mu nyina wa se o na wo do ba beko. Obi wo so o fie mu so tetewa ma onya sika. Okay. No wa tetewa because be 35 40 no. Obo fo ma be nya adwuma asaye. O wa ho de kakra. Fi no abo fo no ano no. Bisisi nyina a che ya. Se wa heda ma wuni. Enti show o mo manya fie be 47 48 50 ekon awon de na we. Asa. Omo na fie bo so abo omo nyina afom. Omo na ebra ofra wa nyame nipa. Enye easy. Nyame nipa. Sa peja no. Na she say o condition batafo okoko. Any aduma yo because I can for especially there me fear to me be say ni. Omo nyina to me die no mutishisha ase. We are so for Colomba Brawase. No, nka so for the Ganu Kodi Andrew. Obi a so for nyame afra no. Se wa ma unyansa mu anye du na office nyame afra unti wo de esese a. Omba hawa ma. Wo firi nyame achi. Oma hasofu na ma sofu no ho atene na ma odibika akobo so foforo ho. Ofra ma mu sanje na mi kuro ho de wo kumi. Asemu prophet of Patafo. Eti obi entware akwaje tumi foforo, bosom foforo abere nyame na afere no. Wakwaje bosom foforo no de abehye asore na se. Sere be asore no. Na nka ufie bosom tim betena ekwan no o. Wa bi asore na to so no wote ho. Wo pa modom. Obi be wura asore ni. Osha sikafo wo mu no apam wo mu na aka kakra bi. Eti ono ankasa na asore bentimi nchen 100 million da. Na asore bentimi nchen 200 million. Na so de bo be ya atem so yes records ni bi no anade no to bi be yiri ni minimum. Forward of Patafo. Okay. Right of Bushia odi for Patafo asase ya no na nsia and e drew kwasi ada nwumre na otwe sei na ya jemre yemre na yemme enim se ya wurem kakra ba enche nyamedifo de na no asem no beba wie ene de wakasa wo obi abusuam apapa di wo mu nyina tumi ha abusuam mu nyina odifo adwiri ni nyina go nyamedifo de me pese bisa wo na enche yemre na ya yemme obi follow obi diwachi o madodo na agu amano ne omo na omo bre yenye idea omo wie ekoso nti ya asem yentimi nka ne bebere obi wo sa atebia ni wo abusua ni bi ma utimi yiri tifiri sa abusua ko bi ma men kan kire o se because the iron dey say yi etio ma men kire wade ye betimi ayi set say wo so titiri abusua foforo nti na Yesu kan sem okay aseme una ni we judge na ni mo o se na bi bu anyam na ni ma ja onu de dia efise na Joseph mas na duru ba bi no omukodi abosom obi te say eye Abraham papa. Okay. Abraham free fee okoye no opa no papa e konfo. No asomboso. Yes. Okay. Eti Yesu titiri na busia. To obi a wona oyere no ma obetimi atitiri obusia foforo. Na wa akopetumi obaboa no ayudi. Abusia de titidi na ona namuja ato. Babylon spirit dim. Na no you tifiri ma no se nkofie bi mana. Dabio.
Ube kofi ya ntina nkofi. Because for abusuam. Say ntina wo ko tutu me foforo say. Say we ni di nkwasi asam no oba. We na kuma. We ni fancy ani. Oh, okay. Akwa we de wajimi. Obonu omagu. Obonu omagu. Okay. Yes, obo kro ma ni. Okay. Enti bi ona na no ma ye no. Unia. Wutumi sesa no. Yes. Mam tro ade. Okay. Obi enu ha wo ye clean o. Moses. Okay. Na wo free to me bi ase. Okay. Moses wuri di entia. Moses spirit na ekura na 120. Moses. By bunsam. Yenya ye Moses. Moses yo pra. Enu ti na urade taking 40 years bi tutu ni ba ye nyina. Give me an attitude Moses. Me of what for am say 120. If you are no free Wuri di entia. Okay. Onu Egypt. Eye Pharaoh ne baba e na kofa no efiri so. 132 no. Etu wadi ni ko fie no abeye ofirifie odada. Etu ofirifie ho no. Eye Egypt abonten so busum bia no wo bia no enim. Moses sort ye himfie. Nine. Ehon so no mu Yesu mansam. Ehon na Yesu mansam Egypt pa no ma ben. Ehon na mu Yesu mansam. Ehon ye bibi biara. Okay. Okay. Enti awurade fra Moses na nioma wo no. Nyame kora ye omo punu na himfie. Omo punu no. We hwemoto wa himfie ho a. Eje no woni bi. Enti nyame kora ye kan ho ara kwada yi na ho. Baba da wada for you too. Enu ti. Wo hwe Moses a. Okay. Enu ti na Nyankopon ama no enkonya yi spirit no. Okay. Efisa kwa no abi kura magical powers. Enti na nyame timi fa yare se to me ma no. Okay. Also man no ye signs and wonders to say de no ye dada no. Okay. Ti no de ne fa hola no. 40 years ansa na otimi tutu hu mo. Ayi hu feeling nyina fini. Akle ni akwara ma na ye kare. Enti eno nko ane so fudie ntetie no otwa 40 years. 40 years no di wie ba mu. Brother no wonderful. Hey sir. 40 years. Ana o wie ye otisi kwa mo ye aduma so 40 years. No di nya 120 be fini hu fina no. Miti odifo. Enti Yesu tie say no ko homa me. Obetimi ayi wo. Okay. Na wo na obetimi ayi wo no. Ehia ma consistency. Okay. Any obedience because say obese ye jiwa. Okay. Now what can you to me for fra? Ukwa no asakwaya so din was 2 minutes. Okay. That na baba be fa. Okay. Na awre husem awo mu a. Manka. Okay, miti odi. Wonim say. Yen asasi so eye Ghana. Ya wa abusum ni bi wo ha. Na adwuma o ye ne say one de ye kofa no ba fie bato no adwuma o ye so ne ma na eda. Tumidie na wo fie o. Adwuma o ya no. On de wale ma na wo fie o. O ware. O do da. O hwe one de ni sisi mu na ye nde. O ye bosom. Na jama na ye nde. Yes, na adwuma o ye no. Now shut ye wo busum ni bia wo hia no huhu wi ase na menua wo hwe bema no me sen ani ma sen ani awde nama asen kane tetetotoro ode proof ye ho ma na ode bof ye oni krom ho ma na wo bema wo fa na wo timi satisfied da. Okay. Me mesi oba bia na asem o kan say papa me so da ya spirit no oni mbeda eni mi nya tenka Ese okunu. Ese no man. Okunu ne tie. Ai. Into a yada spiritual one ko say. One tie we say we no ma me ho ma. Fẹ́ẹ́ no matter for. Na wa hwe tumi no power no say no husband. Now one day I'm sure the dinner me say born mo man so say be ma ni. No who dia that motia no. We tumi no chire no. Say be na wona o ye adwa. No hwe akwa ni ti be say. Na ni tiatia ne ha akwa ne power ne sana uma no niyam hye na yakotu sa tu mi say dina betina fie no osale a oye ye gas hu adwuma onso o ma akọhoma no was sam ba wo fie o nyina ya wo ma enso spirit a so ye ma e ma o so ba we memma a so efa memma anatwono no oyo ba on nam why say wonder spirit of the air wonder duke of the air also ni nam o mo o ka wani gusu ano o be the boy e ba man o he o sa problem ni bi na nye fie o firi mu na dia say ko. Okay. Obi o ha o tenkran o spirit ni so ti ba bi akokofu bi sashi ana o ti srem ba bi o sori amajo a o hwe ba bi ane de hye wo yo ba o na bi ane hye wo no abawe no eti anadwo na wada no na fe no nsusu firi sire ma ba abaje match abajo se suso
wi awasako owi osako no de fi saka wo no bo se bi e be so bi amam amane enko a amane ne yare de ntie ma dodo na wo fibroid na se no ahonhom na ayo wo da na wo tansuo na ka ho na akoye moja to ada wo fibroid ko yi operation wo ye da be sa fifi na san eba ebe sa ba adentia ye ohunsuo ani tumidie bi hunsuo biafra na adane ya be to yo na adane ya be taro na efi se bia wo be ma men wo tete ho na de sa no ma na omuboa na sa tumi wenye titi fio na ye na nanom omukọ na tumi ni ka se na odi atiase bi ye wo tumi bi wo ha ukọ no wo tumi ka se na ma mu nipa bi na ma mu nipa 5 okay but emu ba ko de emia na ware no na ma mu nipa 5 na je se de o ba wo 5 oba wo 5 no afa ba onu aware ba ko ya se ba na ware no so ye te wo ri no obama bia ntimi ma no obama bia ba ban hu bia ntina no abọ fom ni won ko ba bi ni aka tro so oba na oni ne te no onye oba no so nim se oni be ye tumi bia na ye da no onye se ono ye ware no o ye captain bi yire nti bebre ewo saati bia nim so mu nim onye obi o ha oni obi hwe ye no onim se ono awoni na da sabi ntidie di wetini unim ka wani gusu ana ya say wo ho odim die amu kwagiri be si fie no e ya bro tumi tina titonia spirit no ai ba da bata fo wo adwuma yo wo adwuma ye na esi a wa no je say wadwuma anu ma so e koso no before no na ya mu kwagi ye enu omu di be gina abusua no na de ya kura ne abusua no so a obu ha abosom no timi hwe mra de mam sese o timi ka tro se wo ba panyini bia ye media no waje nti ba panyini bia no abusua bu awura mu apanyini bia wo yare wanyale o wawu abusua bu age bi o meku no wai abusua bu ho ba panyini bia be wu obi ba panyini wu de wo ye na wo ye yarefo muso no ajaji say we obuaye me yiye tifiri yiye ti na we dia moa yi say yiye ti na say yi say yesu tie ni ye dey says all compete me all compete me tu na ka compare one yesu tie am no betima ajo da bi enti me nyo what you say and na kan hu say won na wo kwa say to be we ukoyi hu afiri ni mu kan hu say bible say obi nko hodifo fie enkofa na bibi kwa okay wo ye this year e de maburuku spirit na so you tie free ho ana say catch dente o spirit o de pra ni ana asuo pra ana na so be DJ Koptumfu achi oni pra nambi opese famsa onka hu say enya adwuma keto enya fight keto wa enka e physical it is Israeli any Hamas ndokwa na ana say sankra wo fuokuro ba kwa na nsi o mu ya tutu ba kwa ana Palestine na wo ko no hia munitions intercontinental ballistic missiles say na me di ni nyina ma ze na ko pon fa ni nyina ma me ntina we eti sadio ma we nya na hia eti drona doa eya na nka urade awasanka obi ani ki eye spiritual works see obi ani na ka hu wo hwa weapons ni ammunitions ya to ma no soldiers fo aya kofu obu free through and ko liba ba ku fie sie ko gene na ana ehu on Israel ni Hamas ntokwa nkresa there was a time akwami ba nchen na wasami koyi no okay na kurom ho no mi hu spirit omu kurom omu kasa sa ho ni da omu ye dey asasebosom ana kurom ho sasabonsam to mi wo ani omoti asafo ni so kuroni kuro ba ko no tulu ba mi ansa na wo obiye fo na wo kuro no so yes na omatimu a ana omatimu a ento omu de sie bia obi an trespass me no kasa sisie ya wo kuro bi wo asante asase so a se ubo nipa ni dua na wo mfiri kuro mu adua ni nya adwuma mi nti ase aja ba mi tro ade bi o se kofi obi di antoan so nya ma bo dua ana wo firi sa kuro mu okay sa kuro no se wo tutu firi ho antoan so nya ma enti bi ma ho ma dua na childa ensuo ni tumi o ti kuro mu on man antoan ma ho ma childa yes this o firi kuro no
Utu free kuro ma na ansa na nto anya. Ansa na nto anya. Na se kuro mu ji se otena ho a o. Enti enu na. Imagine sa ensuo tu mi anasa abosom no. Na ni eden. Ni ma. Wachi obi ye di obi akoja na so ko yire free wo. O yire free na se. Enas the way physically operate no. Okay. Sao. Sa. Se bi atano wako kata no ntokwa. Okay. Na tano free se. Akwa no ne me ko no ho de a. Also ko flow to me for. No akọ baby ti se bi aburuku. Okay. Ana accident ho. No akọfo o mo se mu nyina mo mra. Tokwa bi ya agi mi nsem. Mo mra na akọ bi mo wa. Akọ bi asole me so no o makoye ally. Nisa mo so ho mo ni squad go. Na me kire wo no. So we your spirit. Okay. Wo so ye nipa. Yo, ye ma difference wo mu no. Okay. Wo ye nipa e na wo fresh spirit. Okay. E na akoko. Okay. Na nwa se wo mu ni se. Ebi wo adi se Jacob tumfo na ma ahohom. Okay. Ebi wo ha. Bofu obi wo ha ntokwa we ontimi nku o nso on kan kire. Na ofiri nyame no. Ye bo pu se. Mama ma biblical example. With you. Daniel chapter 10 verse 13. Obofo Gabriel sane ye no. Sana Daniel ni tumi pa kase o mi Gabriel. Etu o mu kokon Gabriel so anka ntere no. I dey say o emlebu kiso e messenger. Gabriel send tram tire o say adentina Gabriel antere ma kai. Daniel say wasa du sano ayi horo mi bi asma mi o. Enti confess just for me. Enti kona confirm ma ke on the betimi. Okay. Waka. Ego o se nukura mi enko me ba me na mi an ba ye yi wa mama. Onko ya no just the way principality Jojo Gabriel cry e ba fre arrest him. Love that for. Omutio. Na de na nya no fe na beka. Get Mike you through na principality kese no. E ba fre arrest him. Okay. Oh, it is said be a uchika. Now see police and now soldiers yancho. Yeah, and I until no ready. Let's just for no Jojo wo enu ase. My friend, leader. Ko bi ala commander bi wo. Anti commander in ma untwi mfa no so. Thank you fan so. And correct. Sanity o. Enti Daniel there wo hopes. Because Bible said that Daniel who Gabriel no or yare 40 days. No correct. It will who Gabriel saw him say Gabriel. When share to me Gabriel fan ka sa na femi enko. Ani Gabriel na wa pop ya. Hi. Na do no arrest Gabriel didn't to afiase 3 weeks no mo man be. Well, that's you. If you want principality ni wa asase bi so wo bi fie. On kan kire. Okay. Say to me we there. Say wonye to me ketwa. Okay. Na wo jira ho na nsan ya wanya ahode no wo di Holy Ghost fire en na mu fie ho. Woni be ba ho so ani abo. No matter. Ni yakum. To bi ho a ko oba na bosum na begina kwa no atwa no kram no a okuna to atwene. Enti wutumi je wo mo. Ye je wo mo. Adwuma kase. Sari tira matre bu atra no. Ye adwuma ketwa. Okay. Jide bibia no wa enso urade ye. Yesu tie na ablo ho asem kwa. Say Moses Yesu tie ma urade. Oje no. Okay. Right abusia yamle na yeme. Edi akira odifo baby odi ya be koni be huna no ndu abo. Ya shamobo na wo chisende ye beto aso. Minim say ade amanfo nsem wo mu pa. Baba for die anya de okay twa. Enti yare ado a maka tro say fiada bia di English version. I don't know what you brofo no and any problem. Brofo no o tan brofo. Opata fo wa mama me ha me ho ka brofo munti me brofo kra ya ase. I'm so kama ko Friday. Also can Friday the interview. Yeah, the interview now the Sunday. Friday. And was about the table for the okay. No one said no do na no one said channel na my na ya for. Dey is ya dey na dey otie nya wo dey. All right, obisia odi for patafo asase no na nsia na mote ne nka na yedi ekira won se bibire ka na yemre ne ko ekobonundu e wo Ghana ha dodo na ehweye no Ghana yetwamu 925 no ha enti yedi mbesi ha ye shomo bo se na wo twese nde ye be san odi fu aba
ama wabeto abusua no me ne nsam na abosom no de se omadi yenya yie midi de osei kofi na wo twese na yebesa ahia de obi bia ase